was for high GC News, Bima Obibia Aquaba, Ahadia, later than hot news, and Amede Bremo. And it is only subscribe to channel idea, but Modia say, Obe subscribe. The way I say, Obe click a the subscribe button. Now, what barely notification. We understand video for free, be upload. With the first person I was back. Yes, our video, I feel we are now like video and give us a thumbs up. Nafi share ma wo foforo so na wenye bi hwe na wo hu ensemo a ekoso Ghana memo hanum afi yen hwe ye ensemo a abeto yepno so eye NPP nkugu a woni di ni poto no akoye ensem bebre e wo party no na wona hu se sese nipa obetimi abom ama wotimi aba power eye Kennedy Agyapong na wo hwe so a eye wona wona kaseti eye Kennedy Agyapong a na wona ta eye Bawumia chi a wona hu sisi de ayeka dodo da hwe mu abi mo ilusu o mu seat ha wakum sin mu ene Henry Court mu nyina mo kasati ya Kennedy Agyapong woni nyina aluso ni sisi supporters ada wadeta ye Bawumia chi na dodo na adane woni ni sisi wane eko support eye Kennedy Agyapong akoye ensem bebre na yekutie ye reporter eye Frank Daniel wa ye political analyst political scientist wodi ensem atudwa omude wane support eye Kennedy Agyapong once we are for Ken na yekutie ni reporter wodi tudwa ye ensem ekoso ewo ye NPP party ni Inkuti eye ni nsema wodi atudwana yenti nsema na wodi tudwana yenti no ewra kumpreko oye boshe bawo no kansen bi na MPP4 yanti ase ta papa no hana unyame be hawo monhwe hawa kumsi monhwe rekoti monhwe anodompre monne Kennedy gidi obi a o kaseti anu bia wanya hunsunsan ewra kumpreko no o hana unyame be hawo eye lesson ma obi bia sabi sisi yabo opposition unyame mo ne ho ban te eduso no wo akoma pa no so obeba de fine na wo a obetwitwa na mu no unyame beto choko ne ban a modern die ne amamu fon ne amamu bone ayetu wonfo a wanti ka bi anka bi no na ama party na ni magu asala ne wa medi Bawumia chi a yenye project nya ade ne nyina yenyin free ho na the only person now ye unify obetnya ka party na boom eye Kennedy Agyapong and he has the track record of doing that and can unify the party to grade 8 and win power 2028 kumpreko oye boshe bawo no kansen bi na MPP4 yanti ase and adruso yemi say enche president ndi obedi bi o Ghana na sa papa no hana unyame be hawo monhwe hawa kumsi monne Kennedy gidi monhwe rekoti monne Kennedy gidi obi a o kaseti anu bia wanya hunsunsan so monhwe anodompre yewra kumpreko no oye boshe bawo o hana unyame be hawo na eye lesson ma obi bia sabi sisi yabo opposition na mmiri ni duru ho unyame mo ne ho ban na onye ne kese na nyame na guide no se eduso no wo akoma pa no so obeba de fine na oso obeba na wo a obetwitwa na mu no hey ade unyame beto choko akumpreko nyame bo ho ban yetawachi sekrodom binimu de wo mu me de asante kodie me e kame sunsun ba akokora me de beta ewachi na sel me boro se jon wesbi uti hwiche mu kura ye de obedi president o Ghana obedi NPP asama me kan onfansan ba bi enso nsan mo amode manno mo ko promise MP sa amode manno fofa ne ho ne mahu bra amabre mahu mu amoye mafia mahu lusu amalusu Kennedy ohine Japan o hana unyame obehaw na unyame na nkasa na obekasa ewo Kennedy afa nyame mo ne ho ban o ne fidie man who massem but yenim so nyame beye situation o mowom no politically no it is they are depressed, they are in broken heart and the essence yen yakomu pe enti yenim hawa ewom bra na bo kana Japan lozu ye no most of kana Japan supporters enya broken heart we are broken hearted e be more pressure ko soro
ebi mu yɛ depressed, ebi mu nya heart attack, ebi mu kura wu. Enti deɛ ato Dr. Mahamadu Bawumia nso kura na yɛ nimguaseɛ kɛseɛ sene Kennedy Agyapong deɛ no. So how they feel? Enti nyame mpo na yɛn na ɔmo ase sɛ ɔmo te ase na ɔmo twa yɛ adapaa. Na adapaa n'akyi no, they will come back. And Sri Lanka Nyankopɔn and Dr. Mahamadu Bawumia nkorɔfo a na ɔmo declare no Bawumia no vote. Na Bawumia te wheelchair mu kura na ɔmo de ne bɛba no. Some of them are now coming back, saying because of nsɛnsɛm a ɛkɔ so no. So if NPP is really for power, there, Kennedy Agyapong should go on the post, and Kennedy Agyapong is the best candidate. Obi bɛka sɛ Frank Adana asɛm a wokan wo bo trimu. Producer made this information bɛma na what the ato so ama Ghana for ne bia eti no. Mama this mama we your friend my Kennedy Agyapong baby mama. Kennedy Agyapong baby mama no or you be a frankly speaking. Odi Kennedy Agyapong atem papa or your Bawumia supporter. Information and not the many evidence on it. Yes, second lady Samira Bawumia Kran Shenachi our sponsor against Kennedy Agyapong. And after yet two are very and well said your mammy will see a big Jimmy attempt no. Okofa me video no di matem say me Frank Adane ena mama Dr. Mahamadu Bawumia aluzu na Kennedy Agyapong na shemachi ena Kennedy Agyapong dem ya ba betina America ena ne otisi Kennedy Agyapong so mu ena ode otisi Mr. Brefajan ya founder ena otisi Mama Beatrice we are for Ken wahima otachima hima adete hima odi ya tem nipa foyi ne Kennedy Agyapong Mr. Brefajan ena Mama Beatrice wusu ya nana wusu ya diomi odi ya tema but ene Sri Lanka Nyankopɔn ye ni na tem bi nse me ka say oh ma normal ene ono man kasa ne post o say Dr. Bawumia, what am I reading? Dr. Bawumia won the NPP flag bearership for 2024. Ken conceded maturity in campaign with Dr. Bawumia, but unfortunately NPP lost woefully. Though a very sad encounter, life goes on, and NPP needs a new flag bearer for 2028. Or say NPP, or no case no Bawumia, no vote 2028, you know. Or say NPP needs a new flag bearer 2028. Using the Alan, you are coming after me. Nah, analogy. Will it be better? Will it be better Kennedy Agyapong is given his fair opportunity, or repeat Dr. Bawumia and risk losing Ken from the party and possibly the 2028. So what the whole can say, better of say NPP for the Kennedy Agyapong beba, and now say NPP for the Dr. Mahamadu Bawumia beba, ama omo lose Kennedy Agyapong, 2028. I say to position Kennedy Agyapong as the NPP's 2028 flag bearer and help ensure his victory in the presidential elections must be our focus instead of the bickering. Now, no, for NPP to gain power 2028, you know, it should be our focus. So, Kennedy Agyapong neighbor. Yes, I say we need a comprehensive 4-year strategy, which is a crucial to winning. I I will go live with my suggested plan, which includes a strategic, inclusive, and well-executed plan that can aid Kennedy Agyapong in positioning himself as the front runner in the 2028 presidential elections. And Sema Kennedy Agyapong baby mama or Kano and Obi Biara Kennedy Agyapong baby mama say or your Bawumia staunch supporter. Kennedy Agyapong dinner temagu n'anim ase any Kennedy Agyapong fans and supporters, but ene or say the NPP person secure power and second Agyapong or modern ba. Now NPP the Dr. Mahamadu Bawumia ba
NPP is at risk losing the 2028 election and losing Kennedy Agyapong. So I'll say praise the Lord, hallelujah. Enti obi biara a wutie me say we Kennedy Agyapong fans and supporters me say memuhu atemnie bia Dr. Mahamadu Bawumia fans omudi yatem no wode mo amonka frema, but I am assuring you the day is still young until 2028. Omo di Kennedy Agyapong atem ene no omo never be Kennedy Agyapong leading campaign ama Kennedy Agyapong awini. And these same Dr. Mahamadu Bawumia fans and supporters, they are praying that Kennedy Agyapong should go unopposed to lead NPP 2028. And this is clear. Unless Ubia what time Kennedy Agyapong na waye wa adwen say won pe no kore. Eno na ebia obekasetia, and the light is coming. Yen focus na yen ton Kennedy Agyapong ni nyuma pano. Na momma ye ni di ater. Yeah, Dr. Mahamadu Bawumia fans and supporters no matter what, ye pe one, omo ye yedi. Ye ni won to twene, ye ni won atem, de on beka bia no, ye beto ye boase, aka no kore akyerɛ mu akyerɛ won. Na at least se dodo no mpo anya adwen sakra, ba kwa na mi ni benya adwen sakra. Ama Kennedy Agyapong so no, atimi awini lead the party. Even one person's vote is very important and very paramount. The young Kaseye Kennedy Agyapong fans and supporters ye doso. Ghana for betua my NDC for be betua my intino. The Dr. Mahamadu Bawumia fans now musano. Omoso monto maya omonko dabi. Modia ye pemosa. Modia monkam na mundi atem ye pemosa. Until 2028, mwana mobile di Kennedy Agyapong campaign amaya papato aba ma Kennedy Agyapong mana baba ya president. Anakuya. It is, yeah, it's a praise the Lord and hallelujah, and the glory be to God. Say, yin yatro na ye can okra na dia ye can be so no. Ebamu emanipa ehunu se ampa. Yes, abamu clear. Tinshira and the Adema Nyankopong. Say Kennedy Kweku Agyapong. Eye Nyankopong enikosua. Na obi biara obeye Kennedy Agyapong boni bia no waye Nyankopong boni Nyankopong fanchew. Enti yeto abana Kennedy Agyapong eluzu ye no de na me de hye Kennedy Agyapong fans and supporters ya na wona boto na woni su na woni di areho ne se me se Exodus 14:14 munye ko na awrade be ko ma Kennedy Agyapong na ohwe se de NPP fo fa so gu Kennedy Agyapong ho fi na esese Nyankopon ye nsenkyere na bi magana ne wiase nyina hunu se Kennedy Kweku Agyapong a ye gu ne ho fi ase no enye sa na tie na oye soronko ene papa de okasa ye menim no but utie ensem a oka ye ne ensem a asisi a bibia di adanse pefe se Kennedy Agyapong ye Nyankopon ani kusua fe se wo hwe omo sorry a Kennedy Agyapong during the presidential primaries free soro bepem form omo nyina lose omo seat omo nyina nim aguase omo bewu omo awuko omo yare omo susu anim aguase omo lose omo susu lose omo aboka omo susu aboka and yes Kennedy Agyapong yes otu hu anamo ono no otene ba bi odwen ne ho. But she said the Nyankopon see to omoka even memempo no na mensusu mpo said those MPs ni nyina no ombeti bia ba ko mienu bi na betimi lose ni seat na men na nso da mpo te ombetimi lose won seat said ye wona lose wo seat enti said ye papa ne kan ye no Kennedy Agyapong ye nyame ani kosua ano se brebia meka se akasima Kennedy Agyapong will be the next president of this country and meka se enyame pena medeka menim se eye rade enti enna meka se obi biara ofi se waye Kennedy Agyapong bone obi biara ofi se wasen Kennedy Agyapong ho no start na bunko to dwe na wiawia na kopa Kennedy Agyapong chew ente sa de beba wo ne wabusua so no ene wo generation so no sofo ne tu mpaibo bien ho de betimi agyew bibien ho de betimi agyew Kennedy Agyapong hu ne se oye nipa ye hu ne se oye nipa but oye stronko
Brebia ya na meka Kennedy Agyapong asema ya na say, oh, I am being blaspheming. I am not blaspheming. Nyankopon se obo bi biara se ne seso. And brana Pharisee for ka kire Jesus Christ say, ana wo sorry a wo se wo na wo ye agya no. Eto da wo se wo na wo ye agya ne ba no. So which is which? And Jesus Christ told them say, na mumu nim se Honhom Kronkron no ba mo so na mo ye de tene a moye nyame. Enti nipa biara na akua ye wo asase so yi. Obi biara a wobɛbɔ abrabɔtene na bia no wo ye Nyankopɔn. Obi wiase ha when na ɔse wahunu Nyankopɔn da. Obi ehunda. Obi ahu Nyankopɔn da. But senana akua me ye bɔne de tia wa ma ye tie Nyankopɔn. Enti wo ye Nyankopɔn. Senana akua me ye bɔne de tia wo na akua. Na yesi ma ye bɔne atie Nyankopɔn a wo na akua wo ye Nyankopɔn. Be Nyankopɔn. This is very logical reasoning. Se me ye papa ma na ma ye papa ma Nyankopɔn a wo nye Nyankopɔn. Be Nyankopɔn. Enti se be kasa Kennedy Agyapong ye Nyankopɔn a adan na wo to a wo se we are being blaspheming and ye hype Kennedy Agyapong do. Enti na akua se NPP fu nim de wo Kennedy Agyapong mu a enka de omoye ye no nka omonye na so omokoso ha se na akua omo repeat the mafia game and the mafia tactics a na akua animbuase e beto NPP no NPP will collapse na NPP ntimi usori bio hwe President Akufo Addo ye ka obi a otimi ma President Akufo Addo be ye President of the Republic of Ghana e Kennedy Agyapong. Yes. NPP fu nyina rejected Nanado Danko Akufo Addo, both financially, both physical, everything. Kennedy Agyapong timi kusu TV so because of Nanado. Kennedy Agyapong de yi ni sika nyina de sponsor Nanado okum ne homa Nanado. Ene hwe de Nanado de ye Kennedy Agyapong. Na Nanado gu Kennedy Agyapong anim ase no. Ene mo hwe Nanado na wie ye. Ene abofra ketua kro hye yafun kura nim say Nanado is the most corrupt and wicked president ever. Ghana ye nyano wo Ghana's political history. And if Nanado animgu ase or de kofi. That is the power of Kennedy Agyapong. Enti nsem na ye nua no oka no na akua enokre. Enti se Kennedy Agyapong Nyankopɔn hia no say na so ye Nyankopɔn ni kosua. The presence as the president of the republic no e nhira de Ghana na Ghana so ye benya ahoto anya fa hodie. Ama ye ho na Kennedy Agyapong kwampo oye president no even make any attempt to develop no automatically Ghana will flourish and develop ye nyina ye ho beto ye nti Kennedy Agyapong dey continue say that the opel or how ope amane monkoso na monka Kennedy Agyapong na wo ka no a mo amu behunu hwe wuntumi mo hwe adomako ba afi mo hwe miracle sabwaje hwe samia wukumu a omo nyina kasatia Kennedy Agyapong gu Kennedy Agyapong ani maase no enam hwe omo wieye enye miracle sabwaje na wadi NPP communicators sika. Yes, ono enyo no wo akura keto a wo wa muhwene mu ayi hunimuru ebrobro mano ne mano nyina no fusuo ebrobro mano mo ene mo kapre ni NPP party mu mutimi sori di Kennedy Agyapong akem mahumani nguase ya mode ama party no ene mo ankasa mo na mo ne Kennedy Agyapong beko na mo mpom ene mahunu ma wieye se ma agemo bread food enti Kennedy Agyapong de if you dare try him be abegine bread food. But the year 2020 elections no we are not here to fight anybody. But ye no ye bechere nsemu ama Ghana for ate who is Kennedy Agyapong. If se Ghana for an NPP for mo to aba man fine, but mo se mo to aba man na ye we are not desperate say chenchina Kennedy Agyapong must be a president hook or by crook, and I say by death or by so ever Kennedy Agyapong should be the president. We are not like that. But ye about training tiase na bechere chiremu asre Ghana for se Ghana for mo de man fine. So Ghana for also said that can ye president that we have nothing to say. We love our country and the peace and unity must prevail. The development of the country must prevail. That is the most important.
and in our capacity pia yɛbɛtumi ayɛ de aboa ama Ghana so atumpɔn. We give our side of it, but we hope and pray say Japan becomes the next president that you John Dramani Mahama, and it shall come to pass. And it shall come to pass and Mr. Frank Adane na assembly a manfo bisa pa ma mimbusa wakoye political scientist say ye beto aba no Dr. Mahamadu Bawumia ene John Dramani Mahama president elect ehun so mu chinchin asofo so bienu miense bi de yehu wo mo nanso no omu mienu kopi asore ba akum ye bompa ye mo mienu nyina ka se omu kono mu kodi nkunim nanso ba ko pe na edi nkunim so asofo no ayo mo hye nkom na to fa ho no asotwe bi wo mramu aye wo se de ma wo mana nana kuya NPP fo wa hu no omo yobi a omo aso eden omo ntie futuo mamenkira every election spirituality eye adwuma though me a political scientist, but because of Ghana ya mamre ne ya mane obi biara obeka kira say abatu bia spirituality in India no oboa or dada even in schools sukumpo yeto class captain aba yeto boys prefect guest prefect sports prefect ni ade adru honhom wom amanfo kojedu mamenka iwe nchira meme wo training college me corporate welfare ne ye welfare secretary alawa secretary ne ye miensa Ghana o wini ye no winim okoje aduro e wo bosom bi ho yes me ko NG College of Education me complete 2013 Ghana cry a friend is saying oh a friend is it Solomon we refer din ba ko am say Youngson Solomon Youngson me tumre na machiresi opa mo konko bisara ono ankasa kan na numa asem before answer na ye complete NG College of Education okoje aduro okobosom bi ho and na bosom no mo disqualify me ne guy ba ko because na ye miensa no mo disqualify me ne guy ba ko through vetting into automatically or na be win into yes or no vote into automatically he is the alawa prefect na wunim nyankopon pe bone ye gi allowance 3 years na allowance ya mada kwapem say we school obia school obia allowance ba no ya allowance secretary no na allowance ya mada de ma me hu ye nie entina yete obi okwanchi ko bia no ba bia anosema ye ho no wo no ase ho ye wodua bi ho efre ho parliament enti yete ho na ne namfofo no no omko obosom so no kase adede ye hu ye kura na nka ye gyae ma ayi adane ne we kura moko ye nka yankwankwagie aduru anyi omu amfiri na omu susu se aduru na omokwagie ye omu yi me ne ga ne free mu no e na ama na allowances na block ya ontumi ma no 3 years wanya allowance da wow yes into when it comes to elections na nakuya honhom ye adwuma me ankasa that is the test when me asma make opa ko biso bia echi opa ga no e friend Solomon Youngson mo ko bisa no omo ankasa na omo ka kire me wo hobi na omo ka kire me na allowance ya mada ko ji aduro enti no all these things no kwe akwa we sa asofo bi wo kumase e friend yes say warrior prophet bra ye ko presidential primaries obeka kire Dr. Mahamadu Bawumia say obewi na Kennedy Agyapong onya 16% impo Kennedy Agyapong nya 37 point something percent upon the manipulations and so on. Wow. Now still mother should disaster we yechi. Ene yes mother should disaster for kontumpo for we yechi. Ene monne ene sa asofo na ba bonten kase yemfa blame no ma omu nyina asofo panyini na ado omu ano na sika omode mo omu no amfa sika na ama omu asofo no omu anye akwankyira nka ese omu ye ene de okeka no no kutie nsem bi akwa we keka se ane oberi dimu ni image ama NPP aba power bio na NDC be ko opposition am say na said the political parties in Ghana NPP NDC say NPP and co opposition NDC be co opposition and NDC cannot be in power forever
ɛna akɔe wakɔtena wontumi hɔ no tutu mfuturo de gu Ghana fo ani ɛna mebisa sɛ bra na nneɛma wei nyina ɛkɔ so no mo tete radio so na mo ka sɛ Dr. Mahamadu Bawumia wie na mo na mo yɛ Nyankopɔn asɔfoɔ na yɛ nkɔto aba no wie no ɛhɔ na bia bɛhu sɛ mo kura tumi wie ya wie ase de ɔse ane NPP foɔ mpanimfoɔ no ɛdidigya ne mu na nam ti na NPP aluzuo na NPP foɔ nhwɛ grassroots no na grassroots no bu afu na amanfoɔ ɛkɔm de ɔmo nam sɛ anantimu nim wei nyinaa na manka na first no woyɛ sɔfoɔ deɛ wobɛdie nti wagye sika na awie nti no wantumi anka nɔkorɛ no ɛna waluzu ama w'anim agu ase no afei na woba abɛka nɔkorɛ Nyankopɔn bɛtua mu nyinaa ka mehwɛ na kuya mɛmɛ yɛ obi a megye Nyankopɔn di but sɛ woyɛ sɔfoɔ na ose wo na Nyankopɔn aka bibi akyerɛ na sɛ wusu na oban bi woda na adi a menyi wo ni da because when obi biara a woyɛ Nyankopɔn sɔfoɔ bia na kuya wodwene nipa ho wodwene wo ho wodwene deɛ wobɛdie ho sɛ me sɛ me wɔ hɔ sɛ na kuya sɛ me wo boa me na mehwɛ nipa a ɛsɛ sɛ wo boa ɔmo no wo mmoa ɔmo na me because of ebia mani me nyama me wɔ ana afɛre a wo fɛre me nti no wo bɛyɛ bibi abɛhyɛ me ani nyam no nipa na ɛsɛ sɛ wo boa ɔmo no mo bra me menye da I'll tell you to go and help them before you come to me nti nka ɔmo yɛ asɔfofoɔ na nka yɛkɔ abatoɔ no na ɔmo de sika ahodoɔ sika mpɛmpɛm ɛma ɔmo no ɛsɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ grassroots no ɔmo brɛ ɛkɔm de ɔmo mo nti Nyankopɔn na ntumi anyi ankyerɛ mo sɛ grassroots ne brɛ ma mo gyegye sika no ma mo hyɛ nkɔntrɔ ma fosfo hope afei a mo aluzu awi a mo anim agu ase na afei na mo sɛ deɛ mo kɔ yɛ papa adom kye ya sɔre dan mu koyi about 1.5 billion Ghana cedis meanwhile mo Dr. Mahamadu Bawumia ukɔ northern region some part in the northern region ɔmo ne mmoa nanum nsuo ni hɔ that 1.5 billion with the number of boreholes ebetumi atu wɔ north unim nsuo ebetumi atu wɔ north ɔmo nipa nya bia no to nkasɔfo no nka kyerɛ sɛ the problems in Ghana that people are suffering more che mo ne awa ɔmo hia nsuo mo nkonkotu nsuo mo ɔmo nkwadaa ne nwan pɔnkye nete school dan mu kɔ school fasika no kɔsi school dan ma sa nkwadaa no mmɔfra deda fam ɛna kɔ school mmɔfra temfuturo mu saa sika no fa kɔyɛ adeɛ ma mmɔfra no na ɔmo na ehia na meme deɛ me wɔ bi Nyankopɔn ahyira me ehia this is what the advice and guess asɔfofoɔ no ɛde ma these politicians. Na Mr. Van, o kai so for baako Prophet Ezuka wono ebeka say Dr. Mahamadu Bawumia nwini a yen hye na sorry dan o kai me kai pa na say na kwe so mo nim say yen Ghana fo no saa ne ma no yenye they know say yenye bit sabka so say nwini a munkume mo hye ma sorry dan mo yem say o say Ghana yenye saa ne ma but nyiranka Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ma yɛhunu atrɔfoɔ ne wɔn a wɔde wɔn afuna and this should serve as a deterrent to every pastor every nyame nipa out there so politicians no whether NPP NDC ɔmo pa mo anim na ɔmo yi sika kɛse a mo nka nkyerɛ ɔmo point blank sɛ Ghana foɔ ɛbrɛ sɛ sika na ɔmo yi they should go out there and help the Ghanaians. That's it. Nkurasi na mo koto abai mo nenam na mo che Wellington boot na mo che second na mo che nchene na mo si niema na mo wo fufuo na mo botire. Enti bisa ho se yeto aba no ma wo wie ye no obekɔso akobotire no na obekɔso akɔ fufuo no ene ekoto fufuo machine fasi ho na abrante bi ntrance no nya adwuma nye. Unim se emo ne anwa na nkyene na omo hia ade na wonkonko bie ayi shopping mall kese ye wo ho na wonfa mo ne anwa no nkubu ho na wontete ebo no so na onye affordable to them to buy asofofo no se mo se Nyankopɔn biebie mo ni na mo na mo hunu no kore na Nyankopɔn ne mo kasa mo Nyankopɔn ma mo nyansa na mo mfantu asofofo politicians no for say sika na mo display no wo mo nsore dem no enu hia ahiafo no they are out there they should go and help them. That is how I believe asofofo and Christianity
sɛ wo na also yɛ sɔfoɔ wo na also kasa Nyankopɔn tie na sɛ wanwene wo na wo bra bonten ho na ɔpɔn wo na wo no wo mmere no wokɔ so agye sika ne grɔle ne ade a mehunu sɛ woyɛ Nyankopɔn nipa na me mɛka kyerɛ wo NPP asɔfoɔ mo hyɛ nkɔm a NPP ya isoro bɛpem fam ɔmo nyina nyɛ Nyankopɔn nipa so ɔmo yɛ Nyankopɔn nipa ɔmo de ɔmo afu ne nam nɔkore bia ni wɔ mu ɔkɔnkorɔno a na ɛkɔ so ɛnɛ mo hyɛ nkɔntorɔ no wie no afei na ɔmo reveal the secret a nneɛmafo ne nneɛma tantan NPP ayɛ a ɛma ɔmo lose yɛ na nti wo so yɛ Nyankopɔn nipa na wo hyɛ nkɔm no nti Nyankopɔn anyi ankyerɛ wo sɛ saa nneɛma wi na NPP fo ayɛ a ɛnyɛ na ɛmoa ɔman Nyankopɔn anyi ankyerɛ wo afei na ɔba bɛ justify wo atrɔfoɔ adiifoɔ nkɔnkɔnsafoɔ nipa bɔnefoɔ sɛ meka kyerɛ mo sɛ mo Ghana yɛ Nyankopɔn man na at the end of the day Nyankopɔn bɛma obi biara hu sɛ nɔkore hene Kennedy Agyapong should be the right person. You choose Kennedy Agyapong ye tie Kennedy Agyapong wani nti mo ntimi ehunu sɛ deɛ ye de Kennedy Agyapong no ɛho nsunsanso bɛba NPP for so mo ehunu afei na mo sɛ ɛnɛ nanakua sɛ wutie ensɛm a abrante friend sɛ Obama pokuyase ɔyɛ NPP ni o Dr. Mahamadu Bawumia Campaign na papa tie ensɛm a ɛnɛ ɔka oblimu na nado dan Akufo Addo NPP aban fa nneɛma fon ne nneɛma tantan mo yɛyɛ hwɛ na akomia say NPP lost the election in February because in February 2024 every research mo yɛ bia na ɛkyerɛ sɛ NPP are losing and I was very shocked say Dr. Mahamadu Bawumia okushia omo ana omo ba besra no na ɔka kyerɛ omo sɛ every indication kyerɛ sɛ na NPP win but na ɛyɛ no nwanwa paa sɛ the D-Day no about 2.1 million Ghanaians ankwankoto aba ma NPP lose potɔ am say Dr. Pa adan wo dada wo ho and nanakua let's and forget bra na Dr. Mahamadu Bawumia lose yɛ no on sɛ nkwankwa nu ya ase na ɔtena se a ɔgye ɛyɛ ma na yakɔ yes nkwankwa nu ya ase India ase senka owini ya enka Liza hotel a yɛde dollars na ɛkɔ hotel a yɛde card na ewuram ɛna nka ɔmo bɛyɛ Thanksgiving ɛna oluzu wie yɛ no ɔte nkwankwa nu ya ase na ɔgye ayi wɔn politicians ɔmo agye yeah bisa sɛ before ansa na yɛ akɔto aba no Bawumia akɔtena nkwankwa nu ya ase hyia NPP fo a na sɛ ayifoɔ na ba ne sɛ no luwie yɛ no de ɔte nkwankwa nu ya ase Ghana for moment ma ya adwene nya adwuma nke ene obi atumi ko hobi but nka wa win power nka afi na ye ba be kire qualification ansa na obetumi di awuram wo ba be kire wo card ya na obetumi di awuram it is a Dr. Mahamadu Bawumia kasa that means the people around him have disappointed him and Dr. Mahamadu Bawumia is not up to information. Because if na akomia or you campaign dear ben about because in February na research say well do. Nasta also say Bibia say we near which you are not telling the truth or you don't know the information around you. Now we bisa we say Kojo Kyeremanteng and net na Dr. Mahamadu Bawumia blame the media. Kojo Kyeremanteng say Ghana for so monkoto aba anana Dr. Mahamadu Bawumia na kasa confirm ye do kan na ye mesro say obeka se Ghana for nyina ye meeting obi obeko bi obi aso monkoto aba yeah but the Dr. Mahamadu Bawumia na kan ho na say die ntia Ghana for so monkoto aba na say Ghana for so monto no Dr. Mahamadu Bawumia but they want to me anka was say they are now doing the postmortem after the postmortem the results will come out. But Kojo Kyeremanteng was very honest to tell Ghanaians to say Ghana for no almost almost say Dr. Mahamadu Bawumia as candidate in It's very clear and very simple.
I just will be a umpenokre. And every summer more can be not to say, when your NPP for first we Dr. Mahamadu Bawumia, and your pampaso. And moreover, Dr. Mahamadu Bawumia doesn't have the records and capacity to be the president of the country. That is why Ghanaians were very angry, and NPP for were very angry about man. So, and if some of the Dr. Mahamadu Bawumia fans and supporters have realized the mistakes and know the truth and reality, say, and honorable Kennedy Agyapong now caused the problem, but they just want to shift the blame on Kennedy Agyapong. Now some of them are coming back and supporting Kennedy Agyapong 2028 and want Kennedy Agyapong to go unopposed. Is a great and very advantageous, and we shall all pray for it. We believe in Nyankopong Jeje asoma hodo nyina di, but wo here so far mesro wo kasa said the Nyankopon yi akyerew a nyensa ne abawom me hyenkom madi ma hyenkom abamu no na pia eno ne nye case, but Ghana for brena ebreno. What is the solution to it? Se woni Nyankopon akasa ma Nyankopon yi okandini ama Ghana ma woni Nyankopon kasa Nyankopon pastor okandini no adpa ne ehumobro a de betwe yen Ghana for. And that is the most important. Hwede na naro dan Akufo Addo de ayeye Ghana for nyina na Ghana Nyankopon se na nado adwemmo no wodi kire mo ma ne maye president yen Ghana for yese da bi nyame ye penanado ena yisu gu Nyankopon so a ne Nyankopon so okay o de mo pa mo mfa ene ye new ene ye ne ana na biya san kwa dada Nyankopon na na do atimi atwa Nyankopon kontompo a ye nipa de na ode aye den hwe ne krokro de dwon a ode aye na amanfo da park so bompa ya na dwo ya kontine ma na nado ene hwe de na nado de aye enti asofofo na moji agina musemu na mo ne Nyankopon kasa eyi leaders ni ade ade. The most important thing is not about say leader na waba be di nkuli na wo hye nkom na aba mu, but the most important thing is nipa na waba no mo sanso say Nyankopon ma na akoma pa no fa nwen Ghana for na ka wo bre no Hawaii mu no utimi twene ye ho no osi ano kwan na krono keta se hye proye ne kankan a ewo abu mu no na obi biara politician bia be wia o man no sika bia no mon kan kire Nyankopon no na Nyankopon no strike nipa ne down bade ye mutimi ne Nyankopon kasa ma Nyankopon tene ne ma no mo ne Nyankopon so kasa na mon no me any politician any leader obedi Ghana so we wia Ghana sika ma Ghana ba ebre. That is why we will trust you and we believe in you. And my friend say yes. Is it on the near and then a secretary na somehow? No one of Mukucha and Quantum Point Yankupon instantly. Yes, Sama. And someone. That is where the actors and then a more walk home they should charge Yankupon money Yankupon and cock in town. Na obu country Nyankopon sese Nyankopon wakowa ye leader we aba ode na pamfo nyina no obi biara obi wi o man no sika because we wurade wo mpekro no o pese Ghana die obi biara obi wi o man no sika obi biara obetwe Ghana abofom obi biara obema Ghana mad onu Nyankopon no striking it down said what strike Asante Bediatuo down on strike one down. This is what we want from the prophet of Ghana, not we be dim queen. No. You waiting for winning and summer abeto yepono so eye supporters of Bawumia sisi wona hu say ayeka nti sisi wona nyina adwane wane ko support eye Kennedy Agyapong eno na akoye ensemble na no na ye frankadane political analyst ode ehunsem atudwa because se wunya subscribe to channel dia bomodi ase over subscribe so say hadie latest and hot news engwa na mede bremo afi wi na wa like video no give us a thumbs up na afi share ma wo foforo so na wenye bi hwe na wo hu ensem a ekoso ewo Ghana memu ha oso betimi atchere wadwen afaye ensem we nyina ho ewo comment box ni mu beti minkabi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.